Live wɔ Facebook page Akoma 87.9 FM. Me nua Kwame Redu ɛwɔ ahoma no so. Kwame, good morning. Good morning, Sir John. Na nneɛma te sɛn? Nyankopɔn adom, me ho yɛ. Na woba race course ana ɛnyɛ. Ɛdeɛ na ɛkɔ so? Sɛ anɔpɛ deɛ wobɛpie mu wɔ race course, watermelonfoɔ adwa so, ɛna afie wɔn a wɔyɛ cold store a ɛwɔ hanom a, awerɛhosɛm paa ɛna ato adwadifoɔ. Hey, enti watermelon na ahye saa no? Sir John, nsɛm no. Oh, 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 oh. Ɛyɛ awerɛhosɛm. Adwadifoɔ a wɔn agya tɔn watermelon sɔre ɛba ɔko mpata ne wɔn dan a watermelon gu mu no, Sir John, ɛno na egya bɔ mu a ahye dwerebɛɛ ɛwɔ hanom a wohunu no. Ɛno akyi koraa no, wɔn nso so a wɔyɛ cold store ɛwɔ hanom nso so deɛ, Sir John, yɛ nka na anadwo wɔn tirim sɛ ɛne anwummerɛ ɛna ɛhyɛ aseɛ. Na yɛne ɔdanseni a n'ani tua asɛm no ɛni nkɔmmɔ ne yɛnhwɛ sɛdeɛ ɛyɛyɛ a ɔmo no huu sɛ egya no ɛhye ba, ɛna afei nso so mmɔden mu a ɔmo bɔɔyɛ mpo no deɛ ɔmo tumi yɛyɛ a kakra mpo ɛtumi aka no. Ayi, ma yɛne nkɔ abusuafoɔ, videos na etwa gu yɛ Facebook page Akoma 87.9 FM. Ɔba yɛ Facebook page a, wɔyɛ race cross a anɔpa yi efiri nura anadwo ba bɛka na anɔpa yi gya hye kyɛ sɛ wohwɛ fam ha yi a, nneɛma a wohu nyinaa no yɛ nneɛma a adwadifoɔ akɔfa aba mbato, watermelon ne n'asefoɔ. Ma yɛne danseni ne ni nkɔmɔ, ma yɛne ne ni nkɔmɔ. Me nua, mema wo ate de ba Akoma FM so ɛna no. Yɛgya ɔpanyini. Wodi ne sɛn? Mepakyɛ, me de Frank ɔkyerɛ. Na aha no mu no, woyɛ deɛ wɔ ha? Ah, ok, ɔha deɛ meyɛ adwuma wɔ ha sɛ mepam adeɛ wɔ ha sɛ. Yɛnhwɛ, ɛho kyerɛ mu sɛ ɛne anadwo na egya yi ɛhyɛ ase sɛ ɛhye wɔ ha. Ɛdeɛ ne kɔfa baeɛ na wohu ne sɛn? Mmɔdemmɔ bɛn na mo nso so motumi bɔɔe? Ok, meda ase. Anadwo no ɛkɔpem ɛfɛ ase sɛ anadwo bɛ 11:30 to 12 hɔ ana agya no ɛhyɛ aseɛ. Nti agya no hyɛ aseɛ na mefiri adwuma aba, ana me so mebɔ adwuma ho no kakra na mekuta me ba ketewa. Nti mebaeɛ a na mede no too ha na ɔdaeɛ. Nti me so meba kakraa bi asɔre akɔyɛ adwuma kakraa bi. Mesɔreeɛ a na mehu sɛ meba ha na mete sɛ ade ade adeɛ bi eblow yi ade pum. Nti mesi dan no mu a na mepie abɔnten a mebɛgyina. Nti megyinaeɛ a mehwɛ na agya no agya paa kɛse paa na ɛbɛre ba saa. Nti mehwɛ saa cold store no deɛ, firi watermelonfoɔ no akyi hɔnom na ahɔ no nso kuro bi wɔ hɔnom a wɔtɔn apple bi wɔ hɔ. Ahɔ na saa adeɛ no ɛfiri ba saa akyiri hɔnom ana ɛde baa bɛpie wɔ cold store no a ɛwɔ anim hɔnom sei a. Nti saa time no a ɛhyɛ aseɛ nso ɛna mede me ba kɔma me yere na me sa ba back. Nti me baeɛ a mehwɛ sɛ ahɔ no nyinaa abɛyɛ gya nko ara. Ɛna wɔta yɛafrɛ ɛyi fire service foɔ no. Nyame adom, yɛafrɛ ɔmo saa, ɔmo amma ntɛm mmom deɛ, but ɔmo baeɛ, ɔmo ayɛ adeɛ, ɔmo abɔ hɔ mmɔden saa na sure sɛ wɔtumi adum adeɛ. Nti me so mesom pipe no koraa ma me ne ɔmo ɛyɛ yaa na sure sɛ wɔtumi dum agya no. Yɛde yɛ sɛ yɛsan gu so a yɛde bucket san nsuo dum deɛ aka wɔ akyire hɔ nom saa. Nti saa wote yɛ wote yɛ deɛ a ɛyɛ saa na ɛsiiɛ. Nti wo wadwene mu wosusu sɛ ɛdeɛ ba adeɛ paa ne kɔ so fa yɛ no deɛ ɛma a yɛ pɛ mu no na wosusu sɛ yɛde yɛ? Okay, me na meni ho mmom deɛ, bɛte metumi susu sɛ adeɛ no bɛtumi aba sɛ ɛyɛ gas ana eblow yi saa, because saa machines no ɔmo wɔ gas bi wɔ ɔmo nkyɛn. Ɛbɛtumi aba sɛ ɛyɛ gas no ana eblow yi saa, because menim adeɛ ɛbɛtumi eblow yi saa. Ɛyɛ gas a wofi sɛ yɛde bɛ machine bɛyi? Okay, dodo ba a ɛyɛ mo ntumi nhu sɛ saa fridge nketewa no bi sɛ anaasɛ fridge no ankasa ɔmo yɛ wie a, mo wɔ baabi a gas ɛwɔ mu a ebi a ɛ ɛ aha no na ɛbɛtɛm a efiri ablow yi. Mo no ma adwene kyerɛ because mo no ana yɛ ɛkɔsi a mo Kwame tumi nka. Wode sɛ nka paa. Aha, ma bisa no ma me. Menim sɛ obɛtumi de phone ama na mɛbusa no one or two. Awo nsuo a Aha, gas no yɛ gas ɛhɔ de, ɔmo noa nnuane wɔ hɔ anaa? Dabi, ɔmo nnua aduane. Aduane akɔyɛ sɛ ɛyɛ cool baabi a ɔmo tɔn apple, nti ɔmo ayɛ cool bi wɔ hɔ akyiri hɔnom nso so, ɔno nso yɛ cold store. Nti ne nyinaa akɔyɛ sɛ machine na esisi hɔnom. Oh, okay. Na fire service for, ɔmo fɛ fire service for? Yɛ patro a yɛfrɛ ɔmo, ɔmo frɛ yɛ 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 ɔmo ba yɛ a mebi sɛ ɔmo sɛ adi nti na yɛfrɛ ɔmo a ɔmo amma ntɛm, ɛna ɔmo sɛ number na yɛfrɛ yɛ ɛnyɛ ɔmo number, nti ɛkɔ Akra. Saa na ɔmo aka akyerɛ yɛ but ɔmo baeɛ deɛ ɔmo bɔ ɔmo ɔmo ayɛ adeɛ paa ɔmo ayɛ adeɛ paa yɛne ɔmo Nti tumi yɛ adwuma no nneɛma ma. bɛn ne nneɛma bɛn nneɛma bɛn na ahye? Ok wohu se saa cold store no ɔmo ɔmo tɔn beef Hɛ! kokrɛkyerɛ ne nneɛma bebree ne nneɛma infact ɛnɔm ɛnam nam nam bebree nam different different bebree baako no nso ɛyɛ apple nko ara na ɔmo tɔn wɔ akyire hɔ nom bebree. Nti ɛyɛ how many shops ɛna yɛreka ho asɛm yi? Ok woba ɛyi ɛɛ cold store deɛ ano deɛ mɛfa ne sɛ about 5 na wokɔ watermelon fɔ nom koraa ɔno so menka nyɛ mmom deɛ ɔno so ɛdɔɔso koraa bɛtumi aduru bɛyɛ 5 anaasɛ 6 so saa. Oh na sɛ obiara mpira deɛ. Mepakyɛw deɛ deɛ obiara mpira obiara ho anka biribiara nyɛ obiara. Seesei a yɛkasa yi gya no adum. Mepakyɛw ae seesei a me ne wo kasa yi seesei gya no deɛ adum biribiara yɛ ada dinn bɔkɔɔ. Wow. Na abusuafoɔ ba yɛ Facebook page akoma 87 nane fam. Yes, Kwame. Yɛhwɛ sɛ yɛbɛnya wɔn nso so a wɔn nneɛma ase bi wɔtamelɔfoɔ no ne ɛde ɛdwadifoɔ no a wɔwɔ ha no a wɔn ɛhu amane saa no yɛpɛ bi na nka yɛne wɔn nso Na adi nkɔmmɔ watermelon yɛ yɛ wɔn sɛ bi a. bɛɛ bɛɛ wei watermelon kan a over over ayi o thousands o. Ɛgya ka ne biara sɛ yɛhwɛ nyɛ yi wohyɛ one of one of the youngest mate megyina so Nti mɛsan aba wo so sɛ abusuafoɔ bɛyɛ Facebook page akoma 87 ɛntwi deɛ egu fam wei yɛ nam ɔho wei yɛ nam nam ɛyi bɔ yes na na wohwɛ nsia na wohu nsia wɔ fam yi nti ɔsɛ hɔ ne yɛ ayɛ sɛ containers containers o ɛɛ race course deɛ sɛ yɛ containers containers na ɔma boɔboa ne ade but wohwɛ fridge yi ɛɛ ɛho fridge yi na ahyɛ a nti na na wohwɛ. ɛɛ wɔ wɔ watermelon ne ade kwame yɛbɛtumi yɛbɛtumi na obi akasa. aha ati deɛ ma ma bɛto baako a ɔde alright ma no me ma wate ɛde ba akoma fm so ɛna no fam yɛ yɛ na nsi bi deɛ Mepa kyɛw me yɛbɛka ne sɛ watermelon Mepa kyɛw me watermelon so na me na meyɛ watermelon foɔ kwan so hema. Enti yɛn nyinaa na atɔre nkyɛm no akyerɛ ne sesa ho deɛ ɛna ahyehye. Na ɛɛ yɛ adwuma yi na asase adwuma yi ebi yɛ na wote fa ho a ɛde ba yɛ a yɛn ni. Mepakyɛw ɛma yɛ bɛɛ dwom me koraa me fie ha bɛyɛ 6 o'clock me kɔɔ fie nti bɔɔl bɛyɛ 8:30 to 9 mu no ɛna me nyaa call sɛ aha ɛhye nti anadwo no yɛbaa ha yɛbaa no nso na ankɔnyam paa yɛha no nso yɛwɔ boys yɛ ne mo yɛ adwuma. Nti wɔn no kyerɛ sɛ wɔn na wɔn ada, na wɔn tea no sɛ na transformer mu ɛretete. Nti wɔn hu yɛn a na gya no apae wɔ ha no yɛ apple dan. Nti wɔn hu yɛn no sɛ biribi gye toom wɔ dan no mu na kyerɛ sɛ gya no ɛde faa ha nyinaa. Saa ato a yɛnkyerɛ mu wɔ aba. Nti maame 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 mpakyɛw ma ma yɛ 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 mo kafra yɛ ma mo kafra because adeɛ wei a sɛ yɛbɛdi bronya na mo de mo sika akɔfa nneɛma bɛtɔn na Buronya yi yɛn nyina ahye. Mpakyɛw ɛyɛ a na baabi a egya no tɔɛ no ɛhɔ na mo mo mode ba a mode ba bɛgu anaa mo pake no nyinaa de gu? Mepakyɛw aane mɛka no sɛ ɛyɛ yɛ wholesale a yɛabobɔ but ɛyɛ nnua, watermelon pɛ hyew nti yɛde nkwa aboɔ na abobɔ ama ɛkwan abam sɛdeɛ mframa bɛfa mu but yɛabɔ so nyinaa nti ɛyɛ yɛn a yɛkɔfa no kwan so bɛgu hɔ no Okay. ɛna atɔre nkyɛn sɛ Na kyerɛ sɛ yɛato. ɛhɔ na wɔn a wɔtontɔn no wɔ dwam wɔn twitwa no paapae no nyinaa wɔn ba bɛfa firi. Mepakyɛw ɛne wɔn a wɔbɛtɔ kɔ efie ne borɔno borɔno so kɔtɔn nyinaa Oh, ɛyɛ oh, kɔtɔ na oh, wɔn bɛtɔ oh, firi. oh. Nti wei nneɛma a wɔde ba adaba yi. Mepakyɛw ebi deɛ ɛdi 3 days, ebi wɔ so kɔ oyi ne deɛ adeɛ kyen ya na Hɛɛ. saa asɛm wei aba. Ee, na meka sɛ wo deɛ wohwɛ a bɛyɛ bɛyɛ 5,000 pieces. Wokaa no baako baako a, ɛbɛbo saa. Ɛɛ bɛbo saka biara etumi ɛfa 2,500. Oh. Eti 5,000 pieces no ɛbɛbo. Ei! Ebiara ni hɔ a mobɛtumi aka sɛ wei deɛ moyi afiri mu. Me mepakyɛw ɛnyɛ no koraa menim sɛ watermelon so mehu bi da. Hɛ! Mehu sɛ watermelon koraa etumi so na kyerɛ sɛ gya no Na ɔno ɔde. na ɛnyɛ asɛm ketewa. Sɛ mo baeɛ deɛ na ahye awie. Ɛma sɛ. Wokɔɛ na yɛfrɛ wo a mo baeɛ na ne nyinaa ahye. Yɛbɛdu hɔ de na biribiara ahye awie. Na biribiara nso ɔbaa na fire service wɔ ha a wɔn nso yɛ deɛ wɔbɛtumi. Wɔn koraa bɛduru ha no na ahye nti deɛ na aka no ɛna wɔtumi bɔɔ ho ban a ɛntumi anhye akɔ. Oh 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 wei mpakyɛ wa wei yɛ keka keka a yɛbɛka sɛ boɔ ne boɔ bɛyɛ bɛyɛ sɛn deɛ ahye nyinaa mo a mo ka wohyɛ sika a akɔ mu. Seesei a yɛne wo kasa yi, watermelon no yɛtɔ no old currency no 400 million wɔ bush. Ɛna yɛwɔ bi wɔ hɔ a ɛyɛ 200 but nneɛma no ase no deɛ ɛyɛ 400 nneɛma a yɛtɔn no wɔ wuram. Kaa sika nka ho, load nka ho, nneɛma no nko ara, kaa biara saa na yɛtɔ no. Nti car car baako biara yɛ 40,000. Mepakyɛw ae. Ɛna ka yɛ yɛ yɛde ani bu a cars bɛyɛ bɛyɛ Ɛgya sɛn? mfa no sɛ car four emu nneɛma de ase, apata four emu nneɛma nyinaa ase. Ɛsɛ bɛ ɛno yɛ bɛyɛ 160,000. Mepakyɛw ae. Jesus. Kaa sika nka ho. Hɛ! Ɛna mpata no so a yɛabɔ no deɛ, baako koraa nnyina hɔ. Ne nyinaa ne nkyɛnsee mu. Nyame nka mo ho. I mean, but but na ma ho sɛ ɔmo yi bi ebi wɔ hɔ a egya na ankɔ hɔ ho deɛ ɔmo yi egya. Deɛ yɛyi no nyinaa yɛyi kɔ bɔɔla. Oh. Deɛ yɛyi no nyinaa yɛyi kɔ bɔɔla ɛna ɔmo a ɔmo deɛ no ɛhyɛn no anhyeɛ nnuro no. Ɛno no deɛ ɛnyɛɛ hwee. Okay, okay. Nea ɛwɔ kaa no mu no nso deɛ, ɛnnɛ yi ara na aba a wɔyi kɔ apata mu. Ah. Meda ase paa, maame meda ase. Ma ma yɛne yɛ me nsɛnkyerɛwni no nni nkɔmmɔ. Enti mepakyɛw o, sesei deɛ ɛyɛ a moma mpanimfoɔ aso nto ma yɛn. Ae paa, wɔn Na deɛ tie. ayɛ yi deɛ, mmoa no ara na ɛhia. Wɔn tie, ɔsɛ mpanimfoɔ. Mmoa no ara na ɛhia, madaoma. Meda ase paa na ɛne yɛ reporter no ni nkɔmmɔ. Kwame. Ma ma yɛ ma yɛ fɔ na aberanteɛ na ɔgyina so no ɔgyina ɔmo yɛ dɛ sɛ ɔmo yi ɔmo pa so ana ɔmo pa nkyɛnse na egya no afa no nyinaa no ɔmo pa no nyinaa firi so. Aa bi a ɔmo yɛ no sɛ sɛ ɛsrata no nyinaa nkyɛnse yi abu ɛda so a nkurɔfoɔ bi ani so wɔahwɛ koraa na ɛto pira amanfoɔ nti ɛno na ɔmo gyina so ɔmo srata no nyinaa de asi. Okay. All right. Kwame Medase pa, thank you very much. Me nua Kwame Redu ɛna ɔde report from Race Cross ɛde abrɛ yɛ no. Eh, nnura gya a ɛhyɛ ɛhye wɔ hɔ no anɔpa yi. Eh, dwadifoɔ na wɔn asate a wɔn keka bom. Nti.